Mami me wakwaba found GCN page so meaning the adwa searching. Mr. Subscribe to my channel. Found some me abe on so. Ube notification video be abenye bi ahwe. Dr. Ochre Ankra na oka say na ne sema okay na ne say Sammy Gyamfi a we National Communications Officer de ma NDC amayoko no. How dare you abowa. Aho ufri hete he ba ha be ye dey. Woni hwan Chese okra woni hwan ti asese wo kasa de etia eye Speaker of Parliament Honorable Babin and her friend so Honorable Mutaka and our minority leader Honorable Haruna Indrusu adenti and our Sammy Gyamfi esa wo kasa ti ase enkrofo mi ense because enkrofo mi ense omo ye mpanifo sen enti Sammy Gyamfi say ye wo papa anase wo fa ena ye omo aka obekasa etia omo na de enti a eye Dr. Ochre Ankra eka sen na ne say adofo na no ena vetting committee for omo etna ase eye ministers his excellency na nado danko ekufado enyo mo abeya adwuma no omo ye omo vetting na vetting no nyama bi ankoso yie NDC fo so say enkrofo bi wo ba ensese nkomu ya position dey fact omo kra na example omo man eye honorable Hawa Kumsi omo ye ne vetting omo bisa na say on define the fish farming fish farming o define so amafo bebrese de okan no gwahuka ototo ma na be bi na ene omo sre honorable Hawa Kumsi wo Ghana ha anya asem ketu akra omo sre ne papa na no na NDC fo ebi ekire say vetting na course wo Parliament House no nkrofo bi wo ho ensese nkomu ya position but vetting no course we no se nkrofo no mo anwini na wini no mo wini no so no en na NDC MPs ni bi no mo to abaye de e ma se nkrofo no nde na NDC fo se ne de ebe ye mo so en na Sammy Gyamfi e tro krata tetense bi ba bonten say Sabio Speaker of Parliament Honorable Babin en na Honorable Mutaka en na fenso minority leader Ora Haruna chese mo aton mo adwen adiska e wo Parliament House wo. How dare you people say mo yesa adenti na sese moto aba e de ema eye ministers na nado ne omba be yadwuma no nti Sammy Gyamfi so ntiase o wakeka na dwen na no e na Dr. Ochre Ankra so I reply Sammy Gyamfi o ka chene say bra how dare you say nkrofo ya wo kasa kire omo wo kasa ti omo ani hawe omo yo papa na say wo uncle sa anka ope kasa nsem no e de akire omo na adofo yenti ensem a Dr. Ochre Ankra e de etudwa there be say ya for ya vetting ya di hu komo pi vetting no enkyerese sabi obi kɔ hɔ na ɔka asɛm na nanofum ana wantumi ankasa sɛnea bi a wobo adwumu a ɛno nkyerese bi a nipa no otumi ɛyɛ adwuma vetting so ɛkyerese so obi kɔ na ɔkasa wire kambrɔfo akɛseɛ na nano ate ɛno nso nkyerese nipa no obetumi ayɛ adwuma no ayɛ ne yie enti yɛn hyɛ ne nso vetting no nneɛma a yɛde hwehwɛ sɛ susuampa wobɛtumi ayɛ adwuma no wɔ nimdeɛ wɔ ho wayɛ adwuma pɛnyanea wayɛ pɛn no ne ne ebisa wo ho nsɛm bibi kɔ yie anaa bibi ankɔ yie na nkankan ne integrity sɛ wo nipa no a wɔte hɔ no yɛbisa question po na wonte ase anaa wonni ho nimdeɛ no wobɛtumi anya ahobrɛase aka sɛ ampa asɛ menni ho nimdeɛ na mmom mɛkɔ akɔbisa na mɛkɔ akɔhwehwɛ nti yɛwɔ nneɛma pii a yɛde hwehwɛ na adeɛ baako a ɛntwa yie ɛne sɛ yɛayɛ committee na yɛ n'adwuma wie committee no na normally ɔmo de ɔmo report no ɛba ɛbom ɛkɔbaa ne sɛ na ekuo no fa ɛka sɛ ɔmo de ɔmo report deɛ ɛyɛ different ansa na ekuo no nyinaa nso ɛno nso report yɛ different ɛhɔ deɛ ɛntwa yie ebi si da sɛ appointment committee ayɛ vetting na ɔmo report no ɛdɔnkuo bi akɔka sɛ yɛdeɛ ewie yɛ no yɛsi gyina a yɛsi nie nti wei ne yɛpɛ sɛ yɛyɛ na wei ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ ɛkɔba ne saa na ɛntwa yie nti vetting process no so yɛnim sɛ ɔmo wie biribi a parliament nankasa ɛna ɔba na ɔbɛtake decision ɛwɔ ho na wohwɛ nsɛm bi a ɛsisi a ɛsɛ onipa baako mmienu mmiɛnsa bi ɔmo deɛ ɔmo nya nka yɛmfa tumi no mu ɔmo sɛ ɔmo nkɔdi dibere sɛ asoafoɔ nsɛm a ɔmo ka susu ampa ɛyɛ nɔkorɛ anaa nyɛ nɔkorɛ
anɔpɛ ne edi ho nkɔmmɔ me si ebi wɔ hɔ a me ne ɔmo yɛ adwen ebi wɔ hɔ nso so a me ne ɔmo nyɛ adwen ba ne nyinaa nkamfua no ɔno pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno as a lawyer a yɛyi parliamentarians so ɔmo nkɔ take decision a ɔno pɛ sɛ ɔno ne party executive ɛna ɛkyerɛ ɔmo nea ɔmo nyɛ sɛ ɔmo nyi wei ntum anaa ɔmo nyi ntum akɔba ne saa deɛ a na ɛsɛ ɔno nea ɔreka no koraa ɔno anim sɛ mmara kwan so no ɛnyɛ so nti bibi bi a ɔmo bɛyɛ wɔ parliament biara ɛyɛ party executive ɛna ɛbɛba abɛka nea ɔmo nkɔnkɔyɛ ana na ɔno nso wɔ grievance bi a anaasɛ ɔwɔ asɛm bi a ne kwan a ɔwɔ sɛ ɔbɛtumi afa so ɛne sɛ ɔkɔ akɔ gyina baabi na watɔtɔ nsɛm na sɛbisɛbi ebi a ɔde agu obi ho fi nsɛm a ɔtɔɛ no sɛ ɛyɛ nɔkorɛ sɛ ɛnyɛ nɔkorɛ menim mentumi nti aseɛ na nsɛm no bi nso wɔ hɔ a na ano ɔhyɛ dodo sɛbisɛbi nyɛ asɛm nyinaa na yɛka me deɛ menim but where I am coming from nyɛ asɛm biara sɛbisɛbi wobɛdi aka sɛ maame asoma a wokan ebi a me ne ɔnyɛ adwen anaa woka sɛ wadi ntorɔ nyɛ kasa biara na efi ya no ɛba nsɛm na ɔtwerɛ ebi ano ɔhye ebi yɛ atɛmdidie sɛ ɔka ama ne kan speaker na menyi ni sɛ baabi a speaker wabɔ ne bere afɔ bi obi biara bɛtumi asɔre kɛkɛ akasa ama n'ano atia no ɛwɔ saa kwan no so bifii sɛ wankasa yie koraa Oka bibi so kra se enura no eye Black Wednesday e de ma omo NDC echitafo no. Asam no ne kan wanhwe no wankan yi a wanhwe no wano akopa. Den ti na Black Wednesday. Se enipa na omo di omo tum no. Ma di kan aka se ebi mu ko omo kasa na ye de. Ebi mu so kasa anye de. Na nia performance at that no eno nkwakire se adwuma no ubetumi aye announce me ye nema no bi wa na ye de hwe aye susu bia ahun se nipa no ekwan be no ubetumi afa so aye adwuma wahu enti se onu na dwenimu no ofi se anka tankofo no ono nia won kan kire se party executive mpanyifo no ka se enipa no bi o hɔ a ense se ye mo kwan na party executive no so mo national executive committee a Parliament in Pennyfo be so account. I don't know man say meeting, no man can say yes, but even the fundamental question is that is it the party executive or would dictate what parliamentarians should do or not? A company idea then we are not practicing proper democracy. So parliamentarians the bray or more with this one now will be our not being be our integrity to be our not being our discussion. He said, Nina, that be a Bibabania, the party say, mean conquer with ya. Then somebody said, you do be one many panels so and Panagini and Yaguma. About the Sana or my Ghana and now Onkunya or Moson Paso. And not the men in Yard. Not just that we no betrayer, say be a woman, dear beer, akoso no, one in the yard, so I was a quine so. There be in the interest of the state, near the Bian, you better a party in the way and I you. Oh, my campaign, my sense is to be a Kana no yɛnhwɛ yɛn ho nie ni yɛnhwɛ yɛn nneɛma yie sɛ nti dati ya na yɛbɛka sɛ me MPP ni nti ne MPP fo yɛ nyinaa mefoa so papa bribɛn ne yɛbɛka sɛ me MPP ni nanso nneɛma ɔma yɛ deɛ me ne ɔmo nya ade bribɛn ne yɛbɛka sɛ me NDC ni deɛ nanso ne ɔma yɛ deɛ me ne ɔmo nya ade ɔte sɛ sɛ time ne yɛbɛka sɛ ɔman no ho dɔ no ɔman no ho abobo no na ɛho hia me ɔman ne mpuntuo ne ɔman ne kankɔ ɛna ɛho hia me extreme partisan politics no emwaye Ne nsɛm bi ano ɔka no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ saa mmere yɛ mmere a emu ɔden ɛma wɔn NDC as a party na mpanyinfoɔ no adane akɔfa saa kwan wei so na kyerɛ saa asɛ mpanyinfoɔ no wɔka biribi wɔ ha nom sɛ wɔn asɛle some of them have sold their conscience. asɛm wei sɛbi yɛde court ne yɛ so omi yi ano a obetumi ayi ano ano sɛ obi atɔn ne conscience watɔn n'adwene dabi nyɛ mesi nyɛ asɛm nyinaa na ebi ano ka wɔkasa ma ne kɔ akyire dodo ne papa mu a ɛsɛ sɛ mpanyinfoɔ frɛ no na ɔmo tu no fo ɔmo ntu no fo na ɔmo bɛtwe na so ɔmo ntwe na so ɔka ma ne kɔ akyire dodo nyɛ biribiara na ebi ano ka hwɛ nipa a ɔhyɛ da bobɔ odin wɔse speaker minority leader ɛna minority chief whip saa nipa mmiɛnsa ɔsɛnde ɔmo ado na ɔno ka sɛ tobi abɛɛ din kora ɔno deɛ ɔbɛka nsɛm bi a ɔtwerɛ na ɔmprintable mimi tumi san fama no nsi so ɛnka ne bio ɔno akɔda dwe ne ho
no one has more friend papa I leave him to his conscience Yeah, but otherwise but no kind no e bi o ha on to me kan tire ne papa no aka tire no ofa aka say baako ɔka wɔ ha no mu sɛ yɛ mepɛ sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ kakra ɛyɛ sɛ we don't have any NDC Speaker of Parliament anymore. Sɛ yɛyi obi as Speaker of Parliament a ɛno no ogyina hɔ ma amayɔkuo baako anaasɛ ogyina hɔ ɛma ɛfɛn sɛ efie no nyinaa because Ghanafoɔ na ɛyi fie no aba so mmesi wɔn anan mu. I say what you can yi anokra de da yenya yi speaker wo na wo ba be gina ntem sɛ ku no ba ko ifa na ba ko benkum yire so ya speaker bɛka sɛ me na me yɛ panyin wɔ ha nti me dem na ati asɛm no so ɛno ansa na on bɛ start no ɔka asɛm bi wɔ se on the 7th of January yɛ no tɔkwa ne nneɛma sisi ha na mmom ɛna deɛ me na me te ha me na me yɛ panyin wɔ ha nti mɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ bibi ya kwan so ne kwan so kwa na panyin mu ɛkasa na ɔsi yɛn nyinaa yɛ mmra yɛbɛsom yɛbɛdwendwene ɔman no ho yɛbɛhyɛ mmra wɔn adwuma ne kɛseɛ paa nsɛ yɛhyɛ mmra nti susu ampa me nuaba yɛhyɛ NDC mmra na yɛhyɛ NPP mmra ana yɛhyɛ mmra ma Ghana so nti sɛ ɔwɔ hɔ sɛ ɔyɛ adwuma ama ɔman no ɔnyɛ adwuma nkɔma NPP na ɔyɛ adwuma ma